e babo mpae na yetu ye ho ahye Nyankopɔn nsa okronkoni e di aseda kase e ma won se Awurade abo ye ho bae no ama ye ho kwae se nanso ye mfo asem nso mere nkrofo so se ma wutumi ene wa ho odin eni nsem yachi na enye nhyira ma ye eda wase o ye ne Awurade Yesu din mu amen amen. ide Nyankopɔn ase se ne nso Nyankopɔn ama ye ho kwae na ede nasem ebre yadofo no mu nyina ye chia mu nyina ba bi obi a wo bia o timi nka bia munim se na nsan ye frase ya na ye keka bibi kakra fa awaresem ho awaresem ya de ehu hia bebre pa sanse niema adini pa be ko sayi mu no awade ka ho bi ana niema nso betimi abo mani pa ko heaven so ene nso eka ho bi na ene no ye hwe yade suyan mu no ye bese ye kasa fa intermarriage ho intermarriage ho asan ne bese ene ye kasa fa ho se but then the subtitle is makoye Abraham and his family omo ho asan ne bese ye ka Abraham ene onabusuya ho asan ne bese ye ka ho asan pa na ena de suyan nkusie no ebebo wa ye bebre pa ye ware ba bia ene ye bese ne ye hwe ho asan ne ye ka aware ye nkabo mu aware ye koroye na afi aware nso ye adwenkro marriage is togetherness, unity, one mind. So the nyina yenim no awade de ayade bia entiase awade odo na afi awade nso koroye sanema we efiri wo yene ankasa ya awade modi a se de ti bia ne de awade no enwie yie ti wa wutie me bia no so o hye no nso nye se obeda obesore na obenya ne no na awade no na aye unity ana se waware na bia na aye koroye da bi ye beye ho adwuma na ena de sua no mo no ye behwe bia krafa title bia yenhwe 4 pillars of marriage and a person yenhwe ho asam kakra awade nkasa no ye wawade nyina so ho awade ejina pillar enan so na sa 4 pillars of marriage di obi obaware bia owi ase bia befa mu bi obia na ba hokora so eseye a ebe ha wade di obi intimate ni ye pa 4 pillars of marriage na say foundation of marriage awade nyina so ana aware fapem eye nan awade fapem no eye nan na say pillar no 4 pillars ebra wo na di ka na say di enema nan no 4 pillars no and say 1 when to marry, how to marry, where to marry, person to marry. The air can say our dear pillars no, and it say a bra won warrior, a quire offer so warrior, baby a warrior, any power wano. Sane man I do be any as a because I'm a warrior, the Eminem and Fambi. And your man I do be about what as we should be no a brow the warrior. Bia kwaya wo fa so aware ene kwaya wo fa so aware nipa wo fa so aware no ene ebra wo de ware sa enema na ene 4 pillars na sa obi e no betima kwati sa na ma na we awade ena sa emu ba akura pillar ba akura se nso abese wawade ayade wo se adwene ho pa yie pa mo tie mi amunya nware adwene ho yie pa ebra wo ware wo ware wrong time I be afeto ni nzan so emfa papa mro o wade baby a wo ware nso we wan ware right place nso a emwa ena ekwan a wo fa so ware nso wan fa kwa papa nso a ware nso a eno nso emwa ena nipa nso a wo be wa no nso nipa mo be ware nso mo wan ware right person nso a emwa ti ihe no nso na timi aboa ehia pa yie pa omo aware nyina ya aware a ebi nko yie ene ya ware ekoyie nyina na gina sa ne man nan so ndi se ne man nan nyina ndi se utimi nya ne pepe de a ne se ode mpa utimi nya sa 4 pillars na fa ne kwan so de a na ene nyame bo wa be kan ho asem pa 4 pillars de me ho afutuo ne ho nkyerɛkyerɛ ye ne mu na de kasa fa intermarriage ho ne so ne man nan de hweniye pa na timi aboa oware mu kwati untimi mfa mi nsa nware na untimi mfa mi enu nware de ne a 4 ne yenhwɛ yeka intermarriage dia na a marriage between different groups
marriage between members of different religious groups. These are tribes and countries. Say it could be Van Sebianka, Ghana for bit me one Nigeria for, and now say Bia Enka and find the 4 bit me I'm gonna a house out for bit me I would go back for, and I say Bianca, yet they call a busuya mua. So on my be a one or maybe so nipa, and I could be mu a 3 hour a cool moon nipa be. And not dear to the Mirimono Israel for Aberson dear. Na emra kase da ho pa ba kristosom de ba kristosom ba ya na de tribalism no enweke nimum kristosom ne ba bia na betimi aware nimum kristosom me kase ne ba bia na betimi aware de a kire se wo sum nyankopon na me kristoni a ene de kristosom de enye yeni fanse bia o ma bi mu a se o ma weni ese ware mu ana busuye weni ese ware mu da bi kristosom eye worldwide a universal religion enye o man bi mu asem a na de me ka Abraham ne family ho asem na ewi a yebesua Israel aman ne baaye no na nyankopon ne Israel for nante no wo specific say Israel for ba bi ho a wo kire se ho na wo so mo ware ti Israel for so nyankopon no me o mu di nyankopon chi no na Israel ni kwa se ware ba bi a na wo ba bi poten pa na wo ba bi poten pa no na Israel for e ware na Japani Abraham one ne mma a omo edi na chie na busua no ne ba bia na omo ware maka se Kristo so ne ba bia na betumi aware o ye Kristo ni ne ba bia na betumi aware ni mo Kristo so de enye oman bi mu asem na enye kuro bi mu asem se enye kuro bia na be wa mu nya ho asem na America ana se bia nka o ye Kristo ni a na okoware a abusua bi ho a Kristo so mu tia da bi ni mo Kristo so o ba ipoten pa no e makwan ma ye nware na no de nyame bo ya disunya to so me nsan mu no na be ba yewie Israel for be de no wie a na afi ya hwe Kristo so so de na timi aboa ye na no ye be say before the law, within the law and after the law emra ne nyama ye no say na no mo fa so ware na emra ne mu no say na emra no so e kire ye na emra na chi so no say na ebia e kire ye eno ne nyame adom ye ho ye gusu a ye bobo so yi na mo ogidie se asem ne nkosie no ebe nhyira bebre no ama ye pa ye pa ade ba ko mo no se na Israel we Israel ni a woni wo kwaye se o ware onanani bia Israel ni bia no de timire mo no na obi ye gentile we gentile ni a na Israel ni kwaye se o wawo di ni mo even though emra ne nyama ye no nso no na Japani Abraham nso no na ba bi wo ho a na o makwaye na omo asum nyankopon Abraham ne ma no na bia bi wo ho a na omo nware ye no nso emra ne baaye no nso ebeto so ekwan na Japani Abraham fa so ware ene emia bia na ompese ne ma be ware emra ne baaye no nyankopon de emra ne ma Mose baaye ne emra ne mu no ebe fo so ebe hye ne ma na yenhwe makase yenka nyankopon asem no a ewo Genesis chapter 24 1-6 ya ye begin ka woni yahwe Abraham forbade intermarriage with Canaanites emra na Abraham what ya see no wa makwaye se ne ma enware Canaanfo ma ne be reasons ntia o si kwaye nganka nyame asem no ewo Genesis wo say Genesis chapter 24 1-6 ye hwade akra mfiri wo se na Abraham abakora na modi na pi na Awurade ehira Abraham ade nyina mu na Abraham ka kire na kowa se na kowa ene ne fie pani a ohwe de wo nyina so se fa won saka masene mu na mema waka Awurade orosoro nyankopon ene asase nyankopon entam se unware Canaanfo a mete wo mumimi ema me ba na komikurum ene mabusua mu ko ware ayire ema me ba Isaac na akwa na ka kire ne se bia na oba no mpese obedi makire abasase eso a ene memfa oba no mensa menko asase a ofiri so eba ye no so ana ena Abraham ka kire ne se hweyie na wa mfa me ba ansa ne anko ho bio Awurade asem nie ese hu se Abraham otike na fo asase so emetwa ne ho ahia Isaac nso nani hunu ma na ono nso okay na asase ne so no na obeware Isaac wanyini ese tamu Isaac obeware na onya be 40 years na ese Abraham hu se ne ba no afedi wo nyine do because amere no
na Abraham na busuafo na asa busuya na Abraham free motete no Shema asefo no no mo ware ntem pa na 25 to 35 no obi a ware no mo nyina wo nti ne ba na nya 40 years na yese ne ba no o kwachiri dodo nti afi o ka kire na koa ane ne fie pani se ise on kanya ngopon on kantam se on ware eyire emma ne ba Isaac ewo Kenafo mu on ware Kenafo ma ye otete wo mo sa asisu mu emma ne bi emma ne ba Isaac na onko ni kurum no sa ye specific na busua mu ho no onko ware eyire oba emma ne ba Isaac ha say di entina Abraham si kwaye se on yen ware eyire emma ne ba Isaac o se me nware eyire emma ne ba Isaac wo Kenafo asa Kenafo ma no ono wo motie ha say hu se Isaac nso nya se bia wanyini na ni afi but one twempena no twempena hu Kenafo ma no but wonya de bia na wo twempena no wo hwese na opapa na be ware eyire ma no adisua kase pa ma yie pa na ha say ni hu se anya se bia bia wotie bia no wo adwuma mu a se adwuma na wo mu no hofo ma na so ware mu han tire se wo school mu school for ma no school mates for na so ware mu what Kenafo asa so e ma twa ne ho ahia de but won se sa ma na de o ware bi ma ne ma emwa no enti won ko na busua mu ndi ye ba ware ya maka se 4 pillars no ehwe ni yie pa oba onipa wo wa no ba bia wo ware e kwa wo fa so ware ene ebra wo de ware ebetimi ya haw pa ye wo abra bomu aware a ni bebre nu aware a asomdwe ni mu ne bebre nu na 4 pillars no bebre nu aware right time omo aware right person omo amfa kwa mapa so anware na amfa kwa mpa so ware na aware right person na o ware right time na aware right place dia ne se wo de o wasomdwe di Abraham o hwasomdwe pa yi ama ne ba no se de ba ne ba no ne ho entre no na yenhwe de nti aja pani Abraham o si kwaye se o ma ne ba enware Kenafo ma wote wo mo sa ase ne so no yenhwe o se one ne Kenafo nsu nya Kenafo ankasa o mu nsu nya ngopon o mu ya bosonsomfo o mu ya worshippers of idols nso o mu soma bosom na afi o mu akwan nso entene o mu enipa nso o mu nya mu wicked people na o mu abrabo no ankasa enye eni sa Isaac hware sa bia we ya o mbedane Isaac akoma ene na adwene afiri awurade so akodi abosom so akosom bosom ye he no nso se ne ba no kwa ware no ware right place ya ne ba no ngakra no o metwena adwene afiri awurade so na afedi akwa abosom so ndi wa makwaye se ne ba enko ware sa bia o bisa sa nkrofo no o me abosom fo tinya bia na yese ye kwa ware na minimum say yesu Kristo so de na ebe hunu ya na bebre no wadwene se me ware na ma convert na ba Kristo sumu ma ne mna Kristo sumu ansa nya ngopon ni ansa anya me bu ebehwe ho asem pa ye pa hia pa wo ye Kristo ni anya ba bia na wo so ware wo ye Kristo ni pa no kware Kristo ni pa na ho te na nya ngopon ate ho a nya ba bia na betimi ya ware na no ye behwe ho asem pa hia pa idi ka hunu se Kenafo abraba o motimo na nye na sama we ena ejapani ebema kwa ma ne bakọ ware na da bi na Abraham ade ba akwa ne wo mu sana na ni fies nyina pa na o mpesa ne ba ebe ware Kenafo ma ne se o ma ahweni ya Isaac might be gradually led away from the true God ebe akra no se Isaac o ware Kenani ba mo se akra no afi na dwene na koma no na afiri no kware nyankopon no so because okware bosonsum ni abosonsomfo ahia na bi o mo ba fode na o mo ye bi na wife invite o se me enko o se me de me enko na bi wa fe so o ka so no no kura ebe wi ase no na abosonsomfo eye ne ma bi anya o mo na Isaac no woto eni kakra no na fe Isaac na koma na afiri awurade so nipa wa koma efu nyankopon so a e mapre kope eye kakra aware mu because oba tie ne yere oba o tie ne kunu ena ekunu so tia etie ne yere ene na ena ye problem no awade mu no oba tie bema so tie ne yere nso asem eni se oba no ono ye bosonsum ni na onso nyankopon na wuso nyankopon wa ade be pa na be ba wo mu awade mu
ye he no nso pa yi na atumi aboa enti nsɛm a ye kan ye nsɛm a ehia pa yi pa Isaac ko nipa Abraham atete no osuro Nyankopɔn onim Nyankopɔn osum Nyankopɔn pa na fe be wi ase na akodai wan konya wan ware right person na fa kwa ware wrong person na fe na koma ne na adwene nyina no na afiri Awurade so ko awade betumi amani pa wadwene afiri Nyankopɔn so oba betumi atwe wadwene afiri be ma Awurade so be ma betumi yi wadwene so afiri Nyankopɔn so afanu no nyina enya ba akofo na se ba akọ ye no nso ewo nyamesum mu na ade ba akọ a ehu pa nso se meka se ekunu betimi ama eyira hwiase ena eyire nso betimi ama ekunu nso ahwiase afi be wiase no na no kure Nyankopɔn no na afi Isaac wa free no kure kwa no so na ade bia ehu pa yie pa na Isaac kan se Abraham ka aka kire ne banes ne fie panene se Meman afie panini busa eja Abraham se me kwana se bia oba na mpese obeba na afie me nyanyira okurum wo anware ma wo ba no a menya de mensan fa wo ba no nko bia no bia wu ana eno ka che de bi ene ene nkan nware se me ba to no ho atwene na wonya oba pa nware na obeware wrong place die ene me ba no woni suja won tena wo saa because anya se no kure pa ohun se oba ne baba kwa akware ba bi enye na ne baba gya nyamesom na fe be wi ase akodai na onyamesuro wona kwae mu no na fe ayira na fe na bra bo se ne nkama me bantena wo saa ne so hwemu dia ne se wo ka Bible no Proverbs chapter 21 verse 9 ne se empanimfo kura ka sembe se awade wo se awade de ye wo se awade aya manie suja ya manie na awade de empanimfo ka sembe suja ya manie na awade nso ye musuo sana suja eyama obi obedi suja bia de samane na abi hunu ne so ba ko ware wo ba bia oba no a no vanse bia wonya di ene wan ware ankaye ba ko ware ba ma bia wo mo asomdwie de nka wan ware ankaye yen nka nyango pa asam no ewo Proverbs 21 verse 9 wo se edai tifi kokuo mutena ye esense woni oba ntokopefo betena edai mu nso woni oba wonye betena edai ene wonko awote na ja woni obia suja die eya manie hwana aka wasama kire no awaba hwana ka wohye woni obia nzu wasama onche no mebia wasama onko wasama wutiri mu eya manie but so ba ko ware wo ba na ba ko ware ba ma bi obama wo problem die na fe woni nyi wo wiase a wo ba ye pa ne de ne Bible say wonko opo ba bi na wonko wo da na awo okun na woni obia nzu wasama onche no eye chense woni wo ba ntokopefo betena dem woni obeko wo ma wunya somdue woni won kora na nko a obasa woni nkofo bebrenu abekoko na be wiase na wo patantokwa na niam bebre sana Bible no kan do ka kire ne ba na se ka kire na ko na se Isaac ba ko ware ba bi enye no ba ko ware wo ba onye ene bia abonsomfo mu de me ba no ene ma nko emfa no nko ba bia na yenhwe Japani Isaac no so wanyini oware ere no na wonya be 40 years na oware Isaac oware Rebecca na awokora ho ye dia nti be 20 years ansa na wo enokora no na ne no ne ofane so ye bonini but was say wade ma no ombetena no omodopa no omdo pa yie pa na Japani Isaac nso nimdia obapade ma no Isaac passed that knowledge to his son Jacob sa nimdia no a obapade ma no se mo ware Canaan fo ma no so ne ba Isaac Jacob so tena ka jan se mo ware ga se yen nka nyame asam ne yen hwei yen nka nyame asam wo Genesis 28 1 to 3 ni ya hwede radio asam no eka Genesis 28 1 to 3 na fi yen hwede radio asam no eka 28 o se na Isaac frɛ Jacob na oshira no ehye no se enware Canaan fo ma mu ayire so ko Mesopotamia wonna na betu alfie na ko ware wonna nua Leban mama emu ayire wo ho na Onyankopɔn twie di ampon enhyira na ɔma wonno na onye ɔma bebre unsa asem yenu se won so se Isaac so na efre ne ba ne tena se meba
Kana for ma de ngware bio o me ya bosonsomfo enye ba bia na Japani Abraham na busua na o mo ware mu nza se nim de no a ono wo no o se kana for ma no so ware mu amwa no yen hwe yen san nkan Nyankopon asam no nim de yen de a ye de ma ye ma yen de a nim de awol se emre bia no efiri ade ekwa ha sei yen nkan Nyame asam o Genesis chapter 46 Genesis 26:47 Genesis 26 enga 46 mamto Genesis 27:46 ni hwe de radio asem no e kan so o se Rebecca no so Rebecca kan se mi o se Rebecca say I am sick and tired of this ladies ye hwe sango for man o se ohun ye wonya no kora na Isaac o se ogen kan Nyame asem no a yengen kan ewo Genesis 27 or say Anna Rebecca a catcher Isaac say hate mama inti masatana for me say Jacob ko ware a year hate mama imu say ye no more I was I see so emma imu and kwaya die emma me chen wuwo Awurade asem Rebecca say he said dear I'm weary of my life because of the daughters of hate o se ewiase nyame de ewiase nyame de kura abra ewiase aforo me se me ba Jacob pa ekoware ema we mu oyo oba o se okoware hatifo ma ema we ema omumu ade ema omumfere hwe omo husiesie enye ema je se ombetime fi omo bra omutimu nyina anya yie ntimi bai sa ema we mu bi na me ba Jacob wokoware ya na ne se nka me wukura nkaye ewiase nyame de so me pa na me bai akoware sa emawi na ohwese obatampa so hu se ne ba koware sa abia we hia o mbedete ne ba no o ma ne ba nya hoto o ma ne ba nya somdue akwade afa oni asomdue kura abade nso benya somdue a family na o partner so wo ye ba wukunu betima mo nya somdue wo ye ba ma o yire betima mo anya somdue ena wo yire betima manema ha wo pa ye wo wiase wukunu betima manema ha bebre pa ye Hana Rebecca was ye me yo ba na me hwese de hatifo mai pa de okache ni kunu no say ye ndi ma hatifo mai na ye ba Isaac okoware mu de a na se nka mawu kuna nka yo hwana Jacob frɛ ne ba no a one ne tena ase Isaac frɛ ne ba no ne tena ase se on hwɛ yie pa na Kenafo de wo mu ya bosonsomfo wo mu branye on hwɛ yie pa na wanware sa bia no na yen hwɛ ohun se abrabo a hatifo ma ne timo no enye obatampa bia no se ne be koware a ohwebe bi okoware ne se ya na nitimeje obabu akoware no a eyamane meme bi akoware no a be wiase akura na wasekura na afi wasekura no be ma afi na sekura ompani mu ahwe enu ntina eya ne ya bebre nanso Jacob otie naja na yenhwe the misconduct of Esau hu se obapa ene omami eni nyisa bia no ehwa na okoware sa manum yen kan Nyankopon asem Genesis chapter 26:34 ne hwe unprofessional behavior bia yenua Esau yi na die enya kura aha wose na Esau simu wose na Esau di influencia aduanan eno oware hetini beria baba Judith ene helitini Elion baba basema na ohye Isaac ne Rebecca rehuo ofi se oyesa amana ye omame ne obapa ya okoware awade ye ngware nko ye hi o se me ware amana ye papa ne mahi me ware amana ye omo ya bebi amo se bebi amo de mo ya mi ni nteme so me ware amamo ho se oba na mo mpana se me ware no na ama mo so mo akoma te ama mo bo ate me se mo hu akwa ohun se obapa ene omame ni parents ene nyisa bia na ho nya se ye ware mu ba no okoware de hye obapa rehuo minim ware ye mu de ware awade mu ho na ware de asana rehuo yemebre nu ware a jesafi ye namfo nyina akra no ya hye o ma rehuo yemebre nu ye ma menoma edi rehuo obu o ma mesu na osun oba bi okwa no nti be me bi okwa no nti ontimi kra ma ontimi ma ne ba nche ade na wose basa wose Esau o ware edi yehi sabi ba fai ozuse bia wo yi woni o ne so ne to ne wo se no
onim so o ware no de ahye o maamna bra ho de ba de be wiase no ebe so de tia no madofo no de ye be se yatwe adwene so anse asoden ehu pa yie pa yenhwe nkofo mienu ye honhom mienu two spirits na adwuma won nkofo mienu mu onua Esau ana yenua Jacob ye sitie ema obapa ene naja oware bia obapa etu no foso onware e kire honhom kora ewoni mu ana Esau nso oya asoden ndi wono nso asoden honhom na ewoni mu omu nyina meka se nyame honhom te omu die obia meka se oni mawurade na wade ye no de wati nyankopon honhom atini mu no eye honhom papa nanso onipa osuban ene wonne ye ene wabrabo na be kire hon kura ye kontrol wo de abraba obbo no wiase ekwan abefa so wiase ene se na obesi ye ho no ene ebe kire honhom kura atu mu asode honhom enye ewa abrabo mu asomre ene ehia Jacob otie naja okonware abusunya papam de nyankopon asem esi ne kwan no wono nso wosi kwan na ehun se Esau de oyi asoden emra enche na media asemi ebe na wie no de me ka nyina ne se ekwan ya ye fa so aware wan fa kwan papa so anware a ebe hawa ankasa enim 4 pillars ne de ehia ye papa 4 pillars of marriage no pillars no minimum pillars o pillar no so pillar no anya dia wan ware right time ebra wo ware ekwa ya ofa so ware ba bia wo ware enipa wo ware no ewiase wo de check wa wotie me bia hwe so wan fa sa akwa no so a una wa wotie me bia no enya miansa e de ne ekwa na na obi afa so ware na sa akwa na wo ya na emenya somdwe no so obohu ani akwa de yemfa obohu ani afa kwan ni se afa so ne ware obohu sex before marriage instead of sex after marriage no obohu kwan bi obi fa so awa no o tiska na di ama no o tiska ma oba no o tiska ma be ma no ekwan fa so ware o kwan fa so ware no e the problem be no ba brawo oba na akwa ware no be ma na akwa ware no wan nya right person di aduo wa wutie me emra me di asem ba na wie yi asode honhom ye hwe ni yie na onyankopon empese ye be ya asode onyankopon pa asomre emra nya maaye no we ni ekwan ya japani abraham fa so wa ma ne makwaye so mware abosonsom fu mu ni be hwe emra no so baaye Israel ni so wo be ware ya wo be ware ba bia na wo ye Kristo ni pa so na be ware ya wo be ware ba bia na Kristo so ma Aisha to wo kire ba bia se ware ba bi wo ware pa adu be ko sayi mu Israel ni ware ba bia ni so ware ya wato nyankopon mra nyame bo e be hwe enti ye bom paye ye so nyankopon se enen se maba won chai ti 4 pillars no kan be se ye wa studio nyina e bebo mu aka 4 pillars of marriage ni ye de be ya when to marry munya ye ma na so nyanka to marry to marry or be anka do betimi where to marry and the person to marry enti on betimi anka na ye bom pa on betimi aka who where when and how to marry enti baby a wo ware meboa batan ena ekwan ofa so aware ena bia wo ware ene bra wo de ware wo bra obu ane se obu wo ya bakora wawade mu wan ware right time a ubenya problem ye bom pa ya so nyankopon se erade emwaye na ensema yati enye nshira emaye ewo ya abra bom ye bom pa ye onokofo ene awurade ye de aseda kase ma won kire pa wo de amaye erade bio nkofo no bi o ware bia osase wo yesu bia mesre erade sa 4 pillars mesre di ni kai na on ware right place right person right time erade yankopon ni right time me bom pa ye ma okere bia ware a wonya problem bia marital problem bia wana ware mu bia se wade mesro bremu omo etu na mo nso di won kai ndo man Ghana nso hye wonsa hina o man na bo man ho bai eda wase e wo Yesu din mu amen amen apostle na me nhyira obebre se enenso wabesiesie yen erade na mo so pa be hyira yen minim se saa enema nan die se yebetimi anya ni nyina right dia ti se erade a wo hyehye aware no edi enkan ewom nyame nhyira obebre atiefo nso eda ase bebre adofo nom nyame abehyira yen enenso
ensemu enam Apostle Kwarteng or that the bride of Christ ya no ene ne Awurade abehira ye nsemu efa aware hu minim sa aware de nipa bebre beko oseyem ena aware nso de nipa bebre nso ebeko enkwamu enti the bride of Christ asafoyi ewo Accra ha se ye pese ye ni edin hyiamu a ye ba Medina Red Co flats ni mu a ye fitting shop ho no bride of Christ for asori dan wo ho a ye hyiamu ho minim se temanso ye hyiamu committee 7 Adwene Memorial School ho opposite St Mary's Clinic ho na ene de ye nyina ye be hyiamu ewo Accra ye se ne ye dikan akasa apostle was special program bi a obeya amayen enti etiefo ni nyina nso ye invite obia 9:30 na ebra nsem ya bayi minim se ebehia se ye bebusa apostle nsem bi ana se akwankyira hodo bia no numbers ye di tutu dwai de yebetimi afre mu bia na yetimi anya eho emuaye nso 0209 911 323 0209 911 323 ena yebetimi nso afre 0244 699 266 0244 699 266 ena die twato nso eye 0549 111 222 0549 111 222 odofo nyame nhyira wo se watie saa ensemi dase ne nso nyame ye yadom a yebesa ate apostle nka amen Amen. Ewuradi wuni madinina. Trust them say, Obeka Sempano ewu wiase edi amama no adanse ansana awie no aba. Enu nti ena wose wuti enkwaje sem a free Apostle Kwarteng out that bride of Christ asori ano. Kwesi da we enu kwesi da bia wabrabo anopa no nsia apai mu ewa adom 106.3 FM so. Na wabrabo besesa. Hwehwe the bride of Christ asori akira kwan ewa Medina, Red Co Flat, Accra. Temanso obehuni akira kwan ewa Adwene Memorial School a ene St Mary Clinic edi enimhwe ewa Community 7. For Apostle Kwarteng ewa 0244 504611. Nyame asumdue nka.